We are in some dorsal pa anayade epa na yura. Achiame hina ya Ghana marasa bejamira aba na semana Kingsford Bapping one Ghana for 18 komo efa LGBTQ+ hu ensensam kwane a enam so ene mbra ya etachire die nti ana o kasa yede mu asem eba yewura Alexander Afonyama kenso ene ekasa ni nyina kire se we na no ada de asi ewo Kenya mamu no a wode toni nuanu anim se obia ema na ninda ho brano no o manfo esoma se kosi wa na mu no wonu o mokasa na wotache ne mamu de kire o mu a obetumi ate wo ho ase ahwa aboa ema ne magina so atumi akoso yebekọ Asen Central baton person so ewo mfimfiri mantamu endi samanyoko no gusu ya wokasa de osi o manamu se Ghana fo ene adehye won potem ho ensoma na barase badwamu no na won sansam ye baaye no edom no ekọ ho na omo de ensam bi na ema ensam trofo ye nuanom a wono aduane saba ya nkoda no benya bia di ewo schools ahodo mu no omo tere se na anu adan komo a omo ne aban no edi ye no na anu sika na aban no ejamu edema wo no aban no wasesa ne ma bi wo mu komo na omo di ye no ne sa ye nti ote ase a enye yie ye de mu nchechiremu eba wo hwa ni mu sese de nyame ya adom Dr. Matthew Opoko Prempe napo ejabo asansa fa de wo de kire nti nyame ya atom a enchekura na wotwie mu ni ade no wobehwe na wapa wura no hontoma ewo Asante mantem na bi ene na mabefo tentafide no so one Ghana for edi enkomoyi yade mu asam eba kane director ya no wo Ghana School of Law opani woyemrani ni pa yewura ansa asare na ekasa na wotere se ma metoko no ebe ya atobo ase na no adansam a wode betu dwa tere se wohwa Supreme Court ombesa hia ensa foforo be se numbi de abeka ho saba ya adwuma no be yefo ede amamo no monto bo ase ansa ede enti ana o kasa adesie bi ya etete ba ne ekrom ewa hafo no Southwest mensini mu ewa Asante mantam kire se ehu na aba omo kire se okwamfo efe ne se Osman Mujid watwentuo no wakum nipa miensa ya wadwane no emu asem ade sente se wontimi nko na watumi aba ehu boa ana ato won so na yebekọ ye nuabe ma Beneza wo so ansa ho wona si anamu ewo empotam honum na ahafo no Southwest ho a ye free no ye free Southwest honum a ye ne bekyerem so ewo Southeast na adesie bi ya etete sabronum ene ne mpotam nso so na kasa omo kyerɛ sɛ omo busa aban no sɛ adan galamse ho sensem no aban no wabrɛ anase bia nani ekum ewo galamse ekono ho ye de mu asem eba ensem no pi ka ho ye nuanom close akfo nso oguso ya owo atuatie mu na wodo ani kyerɛ mu ewo secondary takrade a ene enya asem keto akora ye wura ko sɛ wokoya adwuma koye no krado adamu eche Jerusalem pono de enti ena eba ne sa ensem no pi ka ho ena awie yi no ye sinkunwa no ye de bra so awie pramto brekase ewo Sompa TV so Sompa 93.1 FM ebefa bi ewo Kumase Sompa 93.1 FM ebefa bi ewo Kumase Sompa 90.7 ewo Bono Nepo FM Sompa 90.7 ewo Bono Nepo FM Sompa 98.9 ewo Sunwane na afenso hafo ene ne mpotamo Sompa 98.9 ewia mizo 5G de afra ne de yemfra ekitame 21st clinic efro on Siataka expert no for a center wodi nromiensa na abadwa so Coco Master unya bam no ne ointment ni bia wona okro no anije ne ahoɔden nko a na tano supporter pa new side Dr. Hanhati Abe of Abe Herbal Clinic Efrel wasebra na yeni nkomo yare bia no woyɛ ho adwuma Cloud Internet Efrel wo top high yeni na no Love FM ne di enhwɛ ni mu internet ho ade bia no fa kodan wo mo na unim sɛ OCP Ghana Limited eba yi ana ode OCP fertilizer na badwa so a Ghana fo gina no yeni eda so yede ye ho ato so a o ma yede mu ngu aseda na nanom akuafo esrepa won adaworoma na awie yi na nakwabena kese matrasia meden sab no ebre sompaonline.com live e wo Facebook na YouTube no so eye adwuma Ghana fo ehwe ne mo se Ghana mampani na nado dankwa akufo ato se obema kwan na wode ne nsa asase se dabi enya de se ote ase masabi bema ware bema na oba nso aware oba emu asam no akoye bebere adesenum bi kwa de asam no akopiem e wo court se aban no nhwe no mfa ne nsan hyase se be ya ebe ya mbra na be jatum se dabi kwabra mete hayi mentimi enko ware se be me yonko bema na oba nso entimi nkofa no yonko ba Ghana for hwe sa de na nimu pa na no na cha no Ghana for bi kire se na de Ghana mampani ada de asam nko ade nko na wo ho
ya won pesa wo de won sa e be chance na nanom Muslim nsoma de hye na kasa na nanom atara nkonwa hodo nso akonfo no ne ade nyina obi a kasa e de fa ho na no aka ho bi ma chia mahene ya wo Ghana marase bedwam yera aba na Semana Kingsford Bapping wo de atodwa ya wo tere se LGBTQ+ ho nsensam a akotodwa e wo Ghana marase bedwam a Ghana fo nyina nso ehwe animu no asam no de ekeka kɔ no gisse omampani na nado dankwa akufo ado no e de nsa sha sa court to no woni ho kwan kra so wotimi edi ho dwuma bi asa na emu asam se de na wo kyerɛkyerɛ mu akyerɛ Ghana fo no to no bo ase kyerɛkyerɛ mu se ba Ghana fo ade hye ebeti ase. Let it be known that when it comes to law making, until all the processes in this house are exhausted, there is no business for anybody, including the courts, to consider, because the Constitution and the enabling legislation takes care of all these challenges. Until it is a law, it is assented to by the president, judiciary has no jurisdiction to try to pry into it. This is notice. We have to take this seriously, or else our legislative authority is being taken away from us by other agencies and arms of government that should be resisted by this house, or else your being here is of no consequence. The law is very clear on this, and so until a bill is assented to by the president, nobody has any business to take that process that is being considered by the house to the court. And I don't want to preempt the judgment of the Supreme Court in this matter, but I'm giving notice because on daily basis I'm being served with writs as a party on matters that are being considered by the house. That's why I'm compelled to say this. You Alexander Phenomarkins and yetene kada so jiremu wa Ghana barase be job hono mo a na nifa fasodom kese no ba no tani efutu abaton person so marase be you Alexander Phenomarkins and e kase no kyerese na no wada nea ekoso e wo Kenya mamu adehye ne keka wo ho kyere wonro asebejafo no ne ade ne kyerese e ya desuade pa de ma ewiase nyina e bra no se adehye no soma wo se kosi wonamu e wo ba bia na kyerese dwuma kese ene ye de ahya wo nsa e bra no ya ene oni nkomo na kyerese ne mamu kyere wo se ba ya se abufuhyew anase bia merasepo bi kwa na wo adehye no mu a enam sa wo no mu edi nkomo na wo kyerɛkyerɛ mo niema wa afamu di a wo nso wo ye ne niema wo di gu akom se ba ya wo ho betumi ahenha no mahunu se sia aja wo musoma wo se kosi wo manamu no wo ye adwuma pepepe no eno betumi abo asebe ya ebi ntumi nsi wo Ghana hase no eno nti ena wode kokoboi e mari nuanum nyina se ade no ehunu bi penti o ye ne sa ebeboa. Has long been celebrated as a beacon of democracy and stability in Africa, a testament to the resilience of our institutions and the activism of our political class. However, beneath this grace lies an emerging reality, the detrimental effect of our politics. The political class is increasingly consumed by a desire to outdo each other, leading to measures aimed more at undermining opponents than fostering national progress. While the political elite focuses on electoral battles and building political capital, a significant portion of the population, including the youth, is being left behind. Consequently, the demographic potential of our youth, often praised as a critical driver of development. Yewra Alexander Phenomarkins achi ena yewra ebrebi atwamu na woye sahene de dom kuma no yewra Haruna Idrisu wono so de sam kakra eso so say our development in Kenya, yes, Ghana must be guided by it. Our rulers, including members of parliament, when we sit here and pass laws on taxes which has consequence on citizens, we should be mindful of what we do, and that a dissatisfaction by the people, their lack of appreciation of what we do, and if they so think that we are not serving their interests, you may not be able to prevent the happening of Kenya in Ghana. So, Mr. Speaker, this House must sit right
Take, for instance, today we are blaming government. I'm not talking about this current government. When you talk about government over borrowing, it is because this parliament slept. When we say Parliament of Ghana, where were you when government over borrowed? Because the authority to prevent and limit government to borrow is vested in us. But because of excessive partisanship, when government was borrowing, we were all happy. We failed to limit that government should not borrow at beyond a certain limit. The country today is going through a crisis. We all know it, an economic crisis, because this house slept. Yewra Saibu Mijima ena AC adesie ya ewo asen central baton pesua no so ndi samanyoko no edimu anamusane manfo soma no mrase bedwamu na nsen ho no party no esoriti anopa ensu ene ne ban ya woda na die no na adesie no kyerese ene party no nhyehyɛ ne ade no ekwa enye yie ne sa yente bosom ye woda etoso amienu ena mpanifo tena se osiesie asam no se de omo ye omadwe sen ka omu yi no ede ese nkyene so bra omu hye ye di nkomo wiye no omo de ato adesie ya wa asen central no anim se omunua Saibu Mijima ono na omusan ede ne ekro ntisa no na ho akohia se ndi sabonye konum nipa nim ya berempone ani ntrehwe na okọ empesua no so no na adehye no ekodi nkomosebe ya obetumi di owura Saibu Mijima asa akire omose opani no na nke yi ne de asin chanso na so ye di nkomo ewa akire ho no ya san de na banti monhwe na munya ne mugidie na monto aba no emfa ema no na no na adehye no de atodwa ya o trese nyame anim nie wo hwe asen center kunwa no se no akwa bi aso no omo ndi samonye konum betumi age na ogi free empotem ho no so a ebetumi ayeye ndi samonye konum wo no emranimfo ba ko ya wo mu a one nsamtwerofo edi nkomo lawyer Abraham Amaleba na yebusa na se enkomodi no chi no mo kọ honom no ede na mokoka ede na mohwe ni mo nso addition. The functional executive of the party took a decision to suspend the regional chairman of the NDC. We felt that he took a decision that was inimical to the party. It was not within his rights to, as it were, suspend or withdraw the candidature of the PC. There was no video of the PC in a compromised position with a lady. They couldn't provide that. And once you didn't have that type of video, it was wrong for you to go on air and say the PC was engaged in some sexual episodes. The lessons that should be learned is what regional executives should know, what their powers are and what their powers are not. We noticed that the regional executives in the central region box above their weight. And this is all because they fail to understand or appreciate the laws governing the NDC as a political party. And so we may have to intensify our education or have some more orientation, because we've already had some orientation. But if this is happening, I think that we need to intensify our orientation of the regional executives. Since Central constituency is a winnable constituency, if you check the last results, we nearly won that seat. But for Kenyatta Pon's dexterity, it was a seat that was beyond, within reach. What are we going to do? We have decided that we would go into that constituency and explain to the people, meet the chiefs, meet the opinion leaders, meet the youth in the constituencies to let them understand that the information that they heard about the PC is not true, and that these are all cooked up, and that we think that the PC is the right candidate for the constituency. The chances will be affected if we don't do the things I'm saying that we will do. And at FEC meeting yesterday, we resolved that we will be going into the constituency. The party chairman will be there. Lawyer Abraham Amaleba ena yetene nkan wo yobia emranimfo ye wo ND samanyo kunum no one pani ya odi wono animu na ye kwaya nimu ewo ensamfufrom kase na kwada nimu ano ye bedi nkomo e de afaye maame no mo no aduane de mankoda no omo kyerese na anu ada omo ne aban kosia mo mu di nkomo na nkomo no ya nkomo no akire no aban eba animu no wasesa ne ma bi wo nkomo num ne science on pese Ghana for etiase na maame nkomo animu embra nsa na ya bedi saa enkomo no Ebusani nyina ekyerese Dr. Matthew Opoku Prempe obono mrane napono ejebo se de wiase nyina ya dansefo kyerese
opani no ono ena one Dr. Alhaj Mahmoud Bawumia ebekoro nyame ya adoma 2024 na enu aka ho bi manana bi ya wono national organizer edema NPP amanyo ekuno wonam abefo ntentafide no so ye fa so ye din komo ama watworo aseme de atwe twenepon no ho a Ghana for wiase nyina nso anya bi ahwe ma wanya bi akenkan opani no de atodwa etrese nyame ya adom asantemamu ana obepa Dr. Matthew Opoko Prempe ya obono mrane na pono huntuma na odi a kire wiase nyina efri se NPP amanyo ko na we ho no omo wo kwan ene nsese ya wo fa so ya wo ye wone ma bia nipa no ansa na ebebo ne din no yese bia obo ne din ano na eno kyerese bia woni no na ekro wodi ne be company fo anim na company fo so no wati nkomo na wo bo ne din de ntia wonim sasema sana so obenti ama bo ne din no wono na ebetimi aboa me e wo kon ya me ko anim no na wa kyerese mo de akyere company fo se timi tom company fo sum na company fo gine tumu de na kyerese utira yeye eno na nyame ya atom ama Dr. Alhaj Mahmoud Bawumia wo bo na podi ne bibia aye kama e de ama no a wo ba santimamu na wo bepa ye wura ye hontoma ade che wi asegina na bi nsam a opone ho kakra ede kyerɛkyerɛ bre no ene hyehyɛ ne sinetie no senete ejo de betu ye nim sɛ wanantimu adomo so kwa abohompai na ne nsato ani ba ko so a pese one no etu sa na mo ti ode the next vice president yame ya adomo a edin a opeso de koto national council enim no ekyerɛ sɛ bi enye fe so sɛ otutu anoma ho na de akwa kyerɛ wa wo leaders anu mu ye dwuma se eye aboabe enti o se MP for Manchester South Energy Minister Dr. Matthew fi Opoko Prempe na wo yi no se o me bone chido na nyame kan mo ho na yinya no eye ekun ede enu no yintimi nkun ndi nso no ebe ye dia nti o de tu ye enu ana yanso ni da nti nti ono anantim no panin na obetu na ye dwuma the leadership the headquarters so the betanity perform so na ya kan ho ne dia asem na kwakoto national council enti enokwe se Yura Muhammadu Bawumia bishia party 24 salam down at their training the person you ame ya adomo a ni se adomo so bedum ye wie eni dwumadi no na ye de no a champion for you party hihye mu no ye de ni bekyere eye Ashanti region nyame ya adomo a eho ye ne ba bekyia santimen na bidika ko santimen ra otikoko so nyame ya ma banada na ko ne de nana akwakọ chia ne se oni kase adaro mabo nyame mpa bo ne ban bo efama wa wona ne sa kwanti oba betuo no nyame na o se bo no ban na wanso ma na futu ne tanachi iwia na ye de ni akyere Ibili Park o na ni pampempem ne bodompemo na afi Yura Muhammadu Bawumia ene the National Party the running mate or the next president amiadumunti the atre Ghana funya apana hontuma yine dia ubibia eno bekoso o Ibili Park nana bi ena abusua yete ne nkan sade me di kan ehye wo bono ansa na me be fa na bi die no ma me nko bunkuma fa so kakra na me ni nkomo na me ne ye ma me Dorothy ono ena me no eba be di enkomo na ya hwe sade omo nsam a omo kan ye no esi etie omo kyerɛkyerɛ mu sɛ enkomo omo ne omampani edi ye efa sika ye de ma enkoda no da bia no sika no ewo fom sɛ o hwehwɛ nkontabuo mu a na eye 150 pesos esua na ebra abano ba bonte kyerɛ sɛ watua sika no bi de ama wo mu no omo de pen eto ho no na ye sika no kura no hwɛ calculations abane ye no a na 120 pesos ebi atia kem to sa ban sa ba bie mu eno na ye kwa ahoma no so ye ne Dorothy Oforisapon one network for edema ekui maame asumdue nkan wo Sompa TV so ne enkan so be mema na wapom te sen maame adumara kwa yo mo kyerɛ sɛ asɛm bi akam enti asɛm no munyae ma ne nkam mo pɛ sɛ wiase nyina atibi sɛ de madi kan apɔne asɛm no ho saa na tie maame Chacho. Mami Dorothy mpacho dan hu ye kakra mami why wada roma me pacha wote menka aka de me tonka mo se de ye ntie wada roma na mi busa se de madi kan kyerɛ ahwefo ne atiefo se mo kyerɛ se enkomo amo ne aban no edi ye no ebere aban no ba na wasesa bibi wo nkomo no mu enti bibi kakra ka nkomo no mu saa na tie na wada roma chire mu ye kakra che ye ne mami na fa akwanya we si make ya wo ankasa ni we tiefo nyina
Yada masini akwenya wo. No kwasam ne se. Mpanimfo a yɛma mpanyin apa ɔmo school feeding secretariat wɔ no. Ɔmo ni abadaye. Debia me kasa ɔmo yɛ hustlers. Efisɛ, nine school feeding ne ma no. Obia nim sɛ dwuma yɛ de nti de proposal 3 cities na ɛkɔɔ. Ɛna mwa minister, ɛne gender coordinator mo ba yɛ sɛ, bo aban so betie tia 1 to 50 purchase na wɔtua. Wɔtua na yɛ sɛ yɛbɛgye no for now a. Bɛma yɛ na yɛ aduane a mama supervisors aban yɛ so. Ɛna yɛ sɛ aduane na ɔmo ka sɛ ɔmo atum no yɛnto atum ana. Yɛayɛ no saa pɛpɛɛpɛ. Afei deɛ sika ne bɛba 115 pesos na motua. Secretary to poni bia nye na dun ko so ne yembe kasa. Ana ma no ekodi no o charge o. Ebi sika mbakra. Ebi de ya kimu miensa. Ana o metua. Ana loan na ma no kwadi wo boso ni. Amme no mo asise ye client na be na. Eno ntin komo na. Secretariat coordinator ya adia safia ne yembe kan ye no. Wadada ye. And the differences of 35 pesos. Baku school in Colania 250. Obi there 1,005. Now each child now what is 35 pesos. Then my Nasika started to go up in the Aban to Wubida. And your phone from Mama catch a just a fear say, ye school fee the man who Geo Musica. And Oman the 9 of top. Don't fire sick on my officer. I buy a tear to tell me, man. That man, as na watimi apusu na mupusu ahoma no waje mo so mo de nkyerkyere mu bia mamwana sa de wo kyerkyere ma hye wiase nyina wo de nkyerkyere mu bia mamwana omu yen apart from otiko no yo ba owo akoma pamamba bibie ni otiko beba ye nan so adaka no bibie ni otiko obeba be church aban na gi mu to nyina kre ma no na to ma na su otiko abri so ba de no ma ni musu kasae otiko peno no otiko buo ni ni die mama na ma no ma ba ni na de la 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 and don't see a best say almost 5 years almost the year of 2017 now ya bre you cannot much secretary to a June almost say ya my na yam so you deserve say you cannot yakobo busana no prediate na mo bi ade be my enya ntia sa mo se bosum we a wo mu sa bibia ankoso de mo se hwe na mo san ye o ye kyeresa na tie me na mo ka say executive meeting or what in the video ya ba ye let the press conference there the bomb in kaye na ende for next week so yan san kaye 35 pesos no any your second term payment na any next demonstration na ya ka mo do ni bebi na sisi ade ye gusa ye di obi enu asama to nka ataso na fe media ni na my money na nka aka mo ba ye naked demonstration ye ba ye pa ne edin ta ne ye bi ansam betunta mo ye ansam ni na ye kuchire bunka ataso me ne mo ka se ye wo emergency meeting ye wi ya yanka ta ne nsam ni na da ba bonti mo susu se edi enti na ma enkomo amodi kan di a obi ate ne ho ase na ebeduru ba bi se no na asem no asan adane no mo susu se edi e pa na ekoso Obuo pa secretary at the mama ye bi ni ho. O ma decide say e mai no enye school for o ma nko school mu ni mu konta. Ya dwunu mu ndo. Eno nti o ma sika no cheche no mu bua. O fi so ba no ho tempo na peso a on ka hwe. Nto mu de edi enya o mu yen. No mu ye free say sa na mo bo mo boy. O bi nti ma si o ma so play campaign man nti ni na. Omonya appointment akwatna so no samba ya no mbese ne sani fo ma be hia o na de the lazy ebu tie be hia o mo enti eka hodo ya mode banks ahodo no ne ade nsese no mo ye den tuatua because interest nso e ba ho ne ade bere kwori nyina na interest ne bi ka ho mo ye den tuatua enti ebi no mo ntumi nti omonya pressure
ebi kura wu ntumi nkyɛ ka mmene yɛ ɛkɔ amene yɛ ntutu sɛ ɛde yɛ mfa nkyɛw mu ɔkwan bi a yɛde ɔmo bɛfa so ɛbɛgye yɛ sika wɔ sekretariat yɛbɛgye nti sɛ moyɛ demonstration a moka no wie na stella no mpanimfoɔ antua ka no a ɛdeɛ biom na ɛdi hɔ yɛne aduane biom ɔpɔko mfa no nku sɛ ɔmo antua saa wɔ differences of 35 pesos ɛne next week yɛ second term payment any before ebe be school the first term payment no ọmọ feeding yẹ biom adwuma na mo yẹ no wanum ho ana wanum ho oh ye hu de pa because na ye nim say kakra enoma be ye kakra no be but o ma kire me ye hu so obuo bi eni to feed ma ho ye sika nyina hwe Mame enkomo yi ma ye na wase awie ye beto aso na ye bom pa ye se bia ya hya ase ye di nkomo yi no e bia be duru next week e kira na wotwe no asa de ye ka no bia na empanimfo asa ba biem na omo we hia bia de wo ho na omo tima ye de ama mo why ye be wase pa se mame nom ne ye yire nom ye ntimi nhwe ma sabi mo adagya e ma bonten e ba sa ye mema no agu ye ni mu ase emu o ya de mo ka ye te ase ba ye bom pa ye se aba ne betie mu so frɛ na watima ye bibi de afa ho de ama mo why Amen. Amen. Papa. Ya ma me dole to for sapon na ye tene nkan wona ye twotwofo de ma ye ma me nom ne ye yire mu a omo na noa enuane ahodo de ma nkoda se ba ya nkora no koskus ahodo nso a wo manya bi edina ye tene nkan former director wo Ghana School of Law opani wo sa ye emranim ni ansa asare na e kase no tere se e de asom na ma me toko no o kan sa no da bi untimi sore prekopa nka se wo hia dom da bi wo bi na afa wadwuma na wo bi afa wadwuma no betima kasa wo hia dom sa ebra adwuma wura na nkasa no ebia wo monitor mu po eba na sa no na akoye nse bebre ye ma metoko no de atodwa chief justice etere se adwuma no mo ye no o mahia ensa ba esenum ebidi aka ho ne sa ye ntina ba ne hwe no mo nipa ba esenum emfa meka ho na no aka ho bi ama ye wura yi ebra na wone nsamtwerofo edi nkomo ene wo kire o me se da bi asem no ye ma me tokonu eka no what ya say won finfin ho anafo anasa no ho no mo a enye yie na de entia enye yie no wa chekire mo sei by herself has no power to increase the number. So I would like to believe that the request emanated from the Judicial Council, of which the Chief Justice is chair. Having said that, I don't think the reasons assigned by the Lord Chief Justice are convincing. I've said it before that in the U.S., with a much larger population and a bigger country, the USA has 9 justices. They've had this number since the evolution of their constitutional democratic system. We have a much smaller, population and a much, smaller nation. As I said, the size of Ghana is like the size of Oregon in the U.S. So, convincingly, I don't think that, we have any cause. However, I would like to believe that the number keeps increasing. This year is an election year, and the objective conditions of the ground suggest that it could go either way. I should like to believe that any increase in the number of justices of the Supreme Court is an attempt to pack the court should the election go against the MPP, and therefore should there be a challenge, then the number will be drawn from, I believe, and stand to correction, that the panel will be drawn from the favorite. Mind you, those who are likely to be elevated must be favorites of one or the other person in power. I know that the GDA has issued a statement that in the court there's no NDC or MPP, but common sense. Abusia ewia pram to breka se na yego so ayade ma wo Sompa TV so na wo hwe Sompa 90.7 e wo bono na po FM Sompa 90.7 e wo bono na po FM Sompa 98.9 Sompa 98.9 e wo sunwane na afen so hafa Kenya akone abusuafo no omo fa bi e wo ho Sompa 93.1 FM e wo Kumase Sompa 93.1 FM e wo Kumase sompaonline.com YouTube no ye twa e de egu Facebook no so eye adwuma botima di achi afen na wo ba ye da wase oduru so a akwaba aba atanase adehye ya ewo ba na yekrum a yeka ho asem no ewo hafo no Southwest mensene mu ewo Asante Mantamu ne nyina etrese yama ne bofo ya osi anamu ewo mpotamu honum eye Ebeneza Owusu
ansa na wɔtwe mu Ebenezer de ahodwire ne awerɛhosɛm bi afiri hɔnom de abrɛ na kyerɛ sɛ owura bi osusu sɛ wɔyɛ kɔmfoɔ Osman Mujid ya watwetuo de asi adehye miɛnsa so a yesusu sɛ wɔre na agye wɔn kwa de afiri atasefo asase so no ɛyade sɛ adehye no ɛka ho asɛm paa na Ebenezer amananso hɔ wɔne adehye no bi adidi nkɔmɔ ɛbra asɛm no esiye no na adehye no nsɛm wɔn de ato Ebenezer owuso ansa animu ɛkyerɛ sɛ sesei no ɛnam sɛ wɔn yɛ akuafoɔ wɔ mpɔtam hɔ nom nti untimi nkɔ ɛne wɔtimi aba ɛkyerɛ sɛ owura yɛfɛ ne sɛ Osman Mojid no ya yesusu sɛ wɔn na atwetua metwomen miɛnsa no wagye wɔn kwade afiri wɔn nsɛm wɔ no papa no untimi hu baabi a wɔtɛ sɛ bia afo na wo kɔ mu no sɛ wɔtɛ atire hɔ anasɛ bia wɔtɛ nkwantana no so anasɛ bia baabi a wo ne maame akua so ɛbɔhye no sɛ bia wo bɛkɔ no wɔte banchi bi ase anasɛ bia bɔfrɛ bi ase no ɛne wo mu kra kyerɛ sɛ afom no kɔ mo na nkɔkora na ɔkɔmfo Mujid asa kɔtwetwuo ɛde asi wɔn so wo de yɛnti ade hye na no akyi Ebenezer nkɔmɔ bi a wadidi afa akyire no yɛbɛkɔ no hɔ na nkɔmɔ no yɛbɛyi ne maako maako Kwam kanyira woye ye mana samso mama wo so otua ma afrisifo ni ye kana sam kakaka nkura na omuko school no hu aka omu kakra hu aka omu ni say Osman de say tuo di kum nkofo we mu no tuo na kodi no ho tuo ni so akodi no ho nso ya hwe na ye hu Osman ba bi afa ada se wo hye ba bi ada se nkura nso ompo school a ombekọ efie ni so ya asem ndi ese no ye maame mo mmewafo ne enua mo ma amokọ afuo mu no ehu aba beto mo so sesi e nti sre ne yesre se no a police fo be hwemu ahwe ba bia Osman ye de ehye na o ma pe no achi na mai ne nsu ye nkra yi so hu ato mo kakra amena kon no nso anu aye den pa abusa wɔyɛ adehye ne bi na Ebenezer amananso hɔ wɔne wɔhene ya wɔ ba ne ekrum na Kwame Konton so edi nkɔmɔ busa ne sɛ nana wadehye no kasa o nana de na wo yɛ wɔyɛ kɔmɔ so wɔyɛ kɔmfo kwam kanyira wɔyɛ ye mana samso mama wo so otua ma afrisifo ni ye kana sam kakaka nkusi aga sɛ bi etuo kura do odidi bɔni bari ya hɔ na odidi akɔni aba o mo so hwɛ no ntinura ye de yinimo hwɛ sɛ okɔ Jakobu akotutu atuo hɔ nti wo firi hɔ a wɔba no Jakobu nso wɔm so okelas bi wɔ hɔ wɔm so din akyi nti awia no abe 2:30 ne yɛte so wɔkum saa nipa no ne yɛsɛ wu atoars a wɔtwe yɛ firi ne fie bɛ pake akwam na ba ko de hwire na panta ɔno so anɔpa ya ne yɛte so wu aka ho nan nti no a polisifoɔ ba yɛ bɛyɛ yɛ hu no ne wɔm nya ne nti yɛsɛ boy bi tetoro ha wɔ ne dɛm nti wɔm anka hwia na do ne wɔm saa ba yɛ nti wɔm ba yɛ no boy ne so wɔ ni hɔ ɔma ne fie hɔ wɔm pempono baako ne ahunu no uniform a ɛhɛ no nora no ne card nyina wɔ no bottom abusia nana Kwame Konto achi Ebenezer esane assembly member ye won potam honom Honorable Kingsley Asari din komu sane se pa no asem no ne ka no eyesen ne mu ne hu wa asunje ne nya asunje a eyasunje papa eyehu na ewa hanom cause ekwan na ye fa so ne ekwan a lead to ye be ho na ye kokodudo na ewo anga na yewe ekua dasie no enye tabu de bon se de bia na moto abobo ye ekohoba omida mafo ko efu but e begina ha mo abetwen ko endo 5 eno so mema nhumba no na chese manyina bohu omuntimi ko efu school kola no so abohu omuntimi enku school or that stretch intino de besre eye kan police fo nyina se omonye emoa ne abusia ne ye tete ewa akire no nso esa akoye asem foforo kyerɛ etuo no sa ka obi a bra omumma no so de kwa yare sabia no ye sen tete nsem foforo bi na menka ne bebre Ebenezer radio asomdwe nka ho so na wapo mu te sen Kamea dumo nana Roma enkomo wa sha asia be kasa bre wa sa to ye nkra se bi foforo asi akire de ade a enipa man na etu kan wo ewo ba ni ko ma menta e ko fom ewo ba ni ko ma no ba kura na oka ho nan ma omu e ba be di se dwedi na etu kan no anopai wo edana etu kan no ono de wo de mirikatante e ko pie mu
Japa akwai se bi mu e kwa koja ya rehwe na no pai e na nkra ba beto ja se abrante na wo no esu kan na pantan se de na ne ka no esi abudo ka se wato na no mu wonse do a onka atiasefo asase hu bi nkra eti se abudo ka se enipa nan e na wo mu afiri mu wa bra abrante a oye okonfo a owo ba ni ko abrante bi mu fi Jakobu e ba se nkomu e ba be attack no wa bra wo no so wo ne tie no eno enanam so ma wo defend no wa bra wo ko to ba ko akona ya enipa nan ni nyina tete ano wo bato na nanom wonse no anokwasem ye ni asem ye de ni de kira eno ada aposifo ebeche abrante ba ko ano mu susu se okonfo magidi e se ne dem aposifo beche ena no pay ena nyamya ya adoma abrante no so no yamani bill so e dey free aposifo nsema wa ba be piem e wo fi etisese am no ka se de enipa ba ko wo ka wo no mu ye nan no wono so ato na nanom wonse do anokwaya amoro so efi atiasifo ga si Ebeneza se afei na obi etis asemu ya sima ede na asie de na asie pa medase de si ye nyina akoye se manche na no e ka no omu ho asem no e ya de se asem no pote no ekosi wo empasa so forest a wo mu koku wo enuatwa ho enuatwa wo mu ekwakwa kwatwa no we pese okotwa we pese okotwa eno na nam so ma sa ensebi kosi wo forest ho e ma abranti a wo no edi Jakobu emrante nenim ba e friend Alex no wotimi esa po ade doma no se o se ba ababa beto ase okonfo iso e woni fie eno de ka hu bi ma abrante no so antwa mo mu a wo mutu a na ekura wo mu a wo mu de bedi se adwumade no wo mutu to tuo bo na aro enam se wo yo konfo wata apene ne wo yie pa no etuo de pi na wo mutu to bo anka no e na otimi yire ba ko a wo je etuo de free ne nsama what the two boys are performing at my evening. It's a mansion benefit of Baba Bachi, a true man casa at your free, and Baba Bachin and Qualfins, and that's also one also Yakupo or by the Nabosma, or within a chili board over with me overpower or Buba or Mosoro or both for night. Now, I put it for at the Baba to say, a mansion Bapa Kupa, a mansion no so, and you do no more mobile. Apostle for modern day. It is a several casero. Apostle for Sonia Brown, for South Yah, Ebeneza video bi a ye hwesese le hu se emrante bi abom pesempese kura sekan ne ade a omote moto so a omode omani a kire baabi eno no video no weni e de hia sese ana se ebrebe no meda se sa kwan na wo mu nam so no ye bra na wo mu emrante na wo muti moto no so no wo hwe de wo twa video no e de fa na Alex no odo na eye leader wo mu free Jakobu no e de na ni a kire mu e wo e friends e ba de koma no mu baba beto okonfo no e de bone no e ke ye bra no mu nam koma wo mu kokonfo mu pai a wo fa so akokonfo ni fie oro ena wo mu twa sa video no eti sa Jakobu mrantie na wo mu ba se ko mu baba beto akonfo no no mu ne na kwako akono wo mu ne twa sa video ya wo mu wa bra no mu ti moto so wo hwe etuo ni ase kan a ekura wo ba no mu de ko okonfo ni fie no na anwawasem ni se wo mu tra a police for barrier miensa ansa no mu ba bedu konfo ni fie ho a police for ntimi anso po mu a wo mu de se etuo no efa a police for barrier mu a wo mu de bepie mu ho eti bra no mu na kwa ma wo mu nso so ba okonfo ni fie no e na wo mu twa sa video mu akata the leader no a friend Alex no onu na ne video wo twa sa video na wo de security on social media. Ebeneza police checkpoint e wo kwan no so na eya nopa eya wia anasa nwumre police checkpoint e wo kwan no so ultra Jakobu pro na kasa mu no dabi me kire se tam o mu twam no na eya nopa eya wia anasa nwumre because me ba de krom kwan no so de ne kunsu de police checkpoint e wo kwan no so pa eya nopa ewia anasa nwumre ya nse kan we ni ade approach ma hu no kwan no so ewia gede wa bra na ye kwa ne nam sa kwan na so pepepa ne ye ne kire mu e wo kro ba kwa ye fe no fe se hia pai
and ye free yapai on APA free and say yapai na babesi banye kumberia ono ena no mude sa etuon bet no area ena no mude sa etuo ni asekan etwam police barrier o mude besna ko konfo ni fie o Bereza mayana wase why koso ana edi akire na de besi bia na de abreye why yo abusua yenua bema Ebeneza wuso ansa ena eboye sa amane yi na mohwe TV ni din a emu nkyekire mu nyina da ena ode abreye yi abusua eda so ha egina mu ewa hafo no south west ho a ya free ho no yenko east ho yi na east ho no so kakra bi de ye kire eba kire se galamse hu sensam koso ho pa na de hyene nso bu afu pa wa hafo no south o ye free ya na ya ba east ni sesia na ansa na no awia jimizo nenom na je 5G ka ho ye wode ya fra mizo no na de ye mfra yen so ho enti dwumadie bi a wudie bia no bomode ma won sanka bia bra wo Fred Dr. Silas na one no wadi nkomo e wo 0246 270221 0246270221 awiai ede ne wo hawo ene wa mane yare benya ya ne sciatica expert in 21st clinic yare nka ye bia ka ho bia no abusua ye ho adwuma ye nkrobata na doso mantam dun sere ngina nso ye wo ho ade nti na wo ma ye ni nkomo bra wo ba bibia ye hawo bia no ye bejewo ede afrimu 0540311311 0540311311 aya senonso 3A Herbal Center ba ye no wadi nuro miensa abadwa so ba ko eye 3A co capsules eno eye koko hu adwuma yem tim sisi ade ebeyi ade afiri ho eno wadi 3A ointment no so aba eno nso so no eye adwuma gidigidi pa wasan de ne bam no nso aba nyame ye wadom na wunya bi adwuma de nyina achi no wotete bi bo wa aposo a ona okranti bo moden na nika sam ye hintasem wo mu ono sa Mr. Heba Colonel Dani Heba no achi apedank ba bi etondro bia no so pa 3A Herbal Center wona dro ya wade abadwa so 3A bam 3A ointment and a 3A co capsules 0546 107 107 0546 107 107 odia no eye dian e ma wrem fi say ye kwa ye ban no internet na ye de ye bibia kwa bra meti ha me ka say ade bia me wo ha me ye bia no internet na me de ye cloud internet e frɛ e top high ade bia de fa internet ho bia no fa ebeda ho de opesa wo di internet ni ye bia nso wo boa wo ama wonsa atumi akan abofu mu kura 0244601933 0244 601933 yare be na agite wo efiri wo na amrom kosi wa pampam ka wakoma to yem wate enubra hama enua hini ana ye no yade adwuma e wo ye na tena ye honom ta no so patrapa ana ye wo na Dr. Hannah Heti Abe of Abe Herbal Clinic Efro sa honhom fam honam fam fabadano wokọ na ma meti na kunwa kase mu yare bia no wo gitia so to twene na wo mu okofie de entia wo sa wo de kọ enese na mu yare fa kọ honom awo na wo pebe ma ye mmere e wo mpam sisi yade wani ho hawo wakoma no wo brebo no de ade bia sickle cell kwa de me na mo so kese fe se de ho Ghana wo bia tuche e de mama me no empire me bo se Ghana for ye bo empire mama me na mama no nya mfinsia be sa hanu ni a kire kura fi se dwuma mama ye na kire honom no abusua ano de ba bia ya wo free ba wo Ghana ha bia no wo se tano so patrapa new site Dr. Hannah Heti Abe of Abe Herbal Clinic nhwemu bia no oye de fa di padua no ho so 0243 345392 0243345392 OCP Ghana Limited Efra Sabra OCP Ghana Limited ba yi wo se akuafo ye gene mo ho akuafo na mo buru bosu anopa koba me nya bibi tu ya sebe ye kasa ya nisu emri yen nti akuafo de ye damwase pa na nanum akuafo nyankopon enhyiramo na wo kire se wo boa akuafo wo sa kwan we so ne sa yenti mo a mo do patra no mo ne ade no o se ye mudie nie mo a modua emo ebro atoko awio no mo so modie nie o mo a modua da bi te se adua abusuako no ne nyina so OCP Ghana enja mu dwumadie bia wodie bia no jefet papa efa egu ase ofre emmanuel no akasa me wa hasei media meye no me do patra emu abusuako no na me wo mu adua abusuako na me wo mu na jefet ni ko gu ase wa asase ne kese te samensam kwabra no ba ya obetwa no wura mu honom no ebeje wonsam asase bia no fet no eye so adwuma boko ma wonya eso emfaso 0555 909437 0555 909437 one adabroma Sompa TV so ne ye to nkretew na ya ba nsema aka akire no ye tienie
21st clinic a sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene efa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu yenti abaso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a womu ho 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Afuyi afuye na saduru hobi mu eti wo dwedwe fertilizer afiwe uba yusu ana esanse afra se fertilizer woto ye amwa wo no na ma wadwuma no anyina eto ape onobaye no antumi anyini na nso doso e ma woboka ani atumda fertilizer papa abadwa so de eno ane OCP fertilizer egumu ahodo akuafo a modo enobaye ebitise atoko ayuo emo ene atosode ahodo no omo enkoje OCP MPK 15 ana OCP MPK 10 akuafo a omoso edo legumes ebiti se soya beans peanuts and beans omoso enkoje OCP fertilizer a eye TSP OCP fertilizer ebusu wo baabia yeton ya yonyoma e wo man Ghana mu enoti atufo enfre 0555 909 437 ana 0555 909 433 OCP fertilizer papa OCP yejina ho Ghana ene Africa biayo Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hieye pa enye brakasa nko nuaban ne haban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa brakasa ne sa nuaban bi nom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye brakasa powder siesi nipadua na ba akwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma ba akọ freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma ba akọ woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantoa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 prekese powder aduane san yedro FD ahwehwe sankratu emu agiatum Sompa TV Emma Aketiapa. Era wasema wakwa ba hafa no south east about mpesa no so na yegina na adehye bi yetete sabro numre ne mpota mu na ebusa NPP amanyoko no mpanifo se ekon no mo sha asera da o mabre ana anase bi o makode asa efa galamse ho firi se ensuo ba ko bi a odan no esuo efe ne se esuo asamfu ho na ewo ho no chese ebo adehye ye ewo mpota mu ho pa na ekoba se bi a galamse ebe han de a ene mpanifo so be kasa adehye ne nsamnie na my juma no ho as executive for MPP party na yet am I the only source of water ho no afei
and so why Sompa na o kone bia no bi kodin komo say with regards to politics they all can say yen na yatna wa ma amanfo hye nsuo no mu tire o mu because ya ban na oso na ye party mpanyinfo galamse na butaya mo de galamse ni se o muso mu meye adwuma no mu page kamfamoa ai Dr. Baumiane Fedaki campaign the woman on town ma machine. But I think even nobody will be able to be you as some crowd once you are MPP. So the politically abusia yebegyina we so na awie na yede kase no nyina aba na awie ye wo hwe bi e wo Sompa TV so Sompa 93.1 FM ewo Kumase FB Sompa 93.1 FM FB ewo Kumase Sompa 90.7 Sompa 90.7 ewo bono na po yefam nkranza kentampota chima ni nkroto ahodo ye wonpotam ho nyina da yedamase a ensa enu achi Sompa 98.9 ekwenya akon ene chiame ni moni abusuafo no yedam nsoso mo ase sunwane na afenso ahafo ene ne mpotamu twedi amponyankopon hyem yedamase a ensa awie yi na ase wo mu edemasante ebo a Benedict kuku a akosua somua buzi ena afenso so no abusuafo nyina se mami ya Grace omunyina abo aye ne a yede kase no ebreo 3A Herbal Center esojasene mizo 5G de yafra ne de yemfra ye ntanso na 21st connect for sciatica expert cloud internet say one of the fastest internet in the world OCP Ghana Limited say equiaphobia amana nenje fi say fertilizer no papa no fena abedru edwaso tano so patrapa new site Dr. Hannah Hatia Bay of Bay Herbal Clinic and so eboya kase no yede ebrewo nana kwabena kesi ni yada wase ama wa ha ye sore so ama Sompa